NDC parliamentary candidate Awutu Senya East abato mpesi aso wo mfimfin mantemu Felix na koyo na wose kaso asese wo mu hia mpuntu pa na wo mu ehia ne fa hodie se wo mbede wo mu ho no ma ye ne mebeboa won na nipa obetimi aboa no NDC parliamentary candidate na koyo ye ne won wato abayi no oni Adom Kasee edinkomwe Felix na koyo okuno editu jase MPP amanyokuo ene mmahyebeduani a wogina ma wono mu a wo Awutu Senya is Mavis Hawakumsing wono ma demand for workers we hwam mo pai sanse efi bra wono ebedi wo man so no ntumi enyimpomto dwuma bia e wo hono mo maami editu jase sesei so obipie mu e wa abaton pesua no so hono mu a emebunu ebre pa adwadifo man so efa ahokyire bebremu manfo eti abaton pesua no so hono mu de wono mu nyina eti ahokyire mu esanse MPP amanyokuo no eni bibi papa bia emmo a wonom maami enam saa konya no so e de ato wonom oni won esi akan e wonom primary a wanim kunimu no nyina enim se wonka won humu anya adwumaden se de be ya afimpinu eni adunu nan obetimi age tumi afri MPP amanyokuo no ensem na no memenenda abrandis amanyokuo no eye wonom primary no ewiye no Felix na koyo okuno enya emanimu apem ohamienu eni eduwotwe nan dainateta woni ni si akan no enya emanimu ohansia eni aduonum num Sadiq Ibrahim Muhammad enya emanimu oha eni aduoson baako ena obaako a woka ho anedin eni Fuseni Budumbie enso enya emanimu eduwotwe nkono wa yenya ye fa ahudie haswa for yabrepa ena yenim se ka aswane yete hase nso hwe enkoso ye bebulu no the youth omobre ye mane ebre infrastructure ye roads bibiara enkoso ewo kaswa iti kaswa no se ye hia freedom na ewo se ye nya obia governance ejuma no otiasie yie obia owotema ema nipa